Abusua mo akwaaba de ba Too Much GH so no masrɛ wo sɛ wo first time ni a bɛmia subscribe button no so de akyɛ me na wode bell no aka ho saa no upload no to mu apɛ wo ne first person yi a wo nsa ɛbɛdi kan aka bi Too Much ɛbrɛ so ne yɛtena ase sɛ ɛyɛ a na akɔ akɔyɛ political shows, trending issues, breaking news ɛne spiritual programs na biribiara na yɛde brɛ wo na ɛnɛ NPP party no ɛna yɛbɛbɔ deɛ wura mu saa berɛ deɛ wokɔpie mu a ɛgya da mu dendeenden ne anka yɛnim sɛ politics no deɛ ɛba Ghana ha nom deɛ a ɛyɛ a na ano yɛ hye yie paa nanso sɛ kɔyɛ internal politics Sɛ amanyɔkuo baako na ɛkɔ akɔpere tumi a, ɛyɛ a na kasantwie ne ade no yɛ a na ɛhwɛ sɛ anka ɛbɛkɔ fam. Saa berɛ yi, over the weekend, eh, nsɛm bi firi Brian Acheampong camp aba abɛtɔ mmɔnten so a Dɔkta Mahamadou Bawumia camp angye nsɛm no yie koraa. Ansa na yɛbɛkɔ nsɛm no, abusua, ka me ho na yɛnkɔhwɛ video no, yɛkɔba a, yɛaba abɛdi akyire nkɔmmɔ. We went into an election where I supported the whole idea that if we bring Dr. Bawumia, we will get the votes from the north. That if we bring Dr. Bawumia, we will get the vote from the Zongos. He told me I believed him. He told the whole party we believed him. Indeed, in the general election, he told the whole country, except that they didn't believe that. And so when we come back to the drawing table, we evaluate those statements, the promises. You promised us that when we bring you, you bring the Zongos. The data shows that the Zongos did not come. You promised us that when we vote for you, you will give us the north this. These are your own words. It was fine then. You can imagine if I was a candidate and I had said anywhere that because I am the candidate, we will get the Akan vote and we will get the Muslim vote, I would have been crucified. It's not possible for me to say that. But it was said. It was said then. It was not, we did, nobody took it out of term, out of context, nobody accused anybody of being tribal. The statements that I made were facts that I was sharing with party people. It is only those who want to do propaganda that are out to town on it. I have no problem at all with it. This is a political season. Things that are said clearly will be twisted, and I understand that is part of the game. This is what we call the post truth era, and I understand it. Enti abusua nsɛm no na yɛakɔ akɔhwɛ a yɛakɔtie de aba ne nyinaa ɛfa abatoɔ yi a NPP foɔ ɛrekɔ akɔto no 31st January 2026 ho na obia ɛrekyerɛ ne bɔberɛ no wakyerɛ sɛnti a ɛwɔ sɛ wɔn to aba no ma wɔn no na ɛbɛyɛ frankatuni de ma party no sɛ ɛbɛyɛ na sɛ wɔn kɔ sie no 2008 a wɔn atumi akɔ akɔgye frankaa no anaa wɔn atumi akɔ akɔdi wɔn man Ghana so de ama NPP amanyɔkuo no. Wei na Brian Acheampong de saa nsɛm yi kɔto dwa a wɔrekyerɛ sɛ sɛ delegates no kɔto aba de ma Dɔkta Mahamadou Bawumia a ɛsiane Maapurusi ne Bɔkofoɔ ntɔkwa no nti ɛbɛkɔse NPP yie paa ɛma wɔn ntumi nni nkunim 2028 aba no a ɛbɛkɔ akɔto mu. Ɛno na Ghanafoɔ ɛrebisa sɛ so baabi a Ghana yɛaba abɛduru yi tribal politics ɛda so yɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ ɛyɛ campaign message de ma candidates bi anaa? Ɛnnɛ me nsa ka Prophet William Gyimah wɔ me nkyɛn wɔ ha a yɛne no ba bɛdi nkɔmmɔ. Me nsɛ wo berɛ no, ka me ho nneɛma na kɔ aba na afei yɛmfa nkɔmmɔ no nhyehyɛ so. Odifoɔ ma wakɔ aba. Papa me gye wo so o. Papa biribi abɔkɔ. Nyankopɔn adom. Yɛda Nyame ase. Brian Acheampong asɛm a ɔkɔkaeɛ odiyifoɔ wogye asɛm yi wose wogye no sɛn? Ɔba sɛ waba ama deɛ Nyankopɔn bɛfa yɛ so aka akyerɛ NPP ne Ghana man yɛaka aka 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 ana ɔwiase ɔkyekyere na obi resane wosane nso na obi rekyekyere woboaboa ano na obi nso rehwete sɛ wate aseɛ nti deɛ Nyankopɔn ɛnam ɛso aka no sɛ wɔbɛtu wɔn anam a ɛbɛboa wɔn. Na meka kyerɛ sɛ whoever wins the NPP primaries will automatically become the next president of Ghana. Because Mahama is anaasɛ NDC wɔn ɔba for one term. Mahama atwa baako no wie a ɔkɔ fie. Na biribiara ne wɔbɛtumi ayɛ a ɛbɛsɔ Ghanafoɔ ani. A wɔbɛtumi ayɛ dɛn? Ɛwini na NDC akɔ mmienu nti wɔn ɔkɔ baako pɛ. Nti whoever wins the NPP primaries will automatically become the friends and the president of Ghana. Nti ɛnde Nyankopɔn afa so ma yɛaka a yɛakyerɛ nnipa mmienu a adeɛ no gyina wɔn so. Ɔbaa ma Nyame fa me so kaa sɛ wɔn a na wɔgyina Bawumia nkyɛn 20. 23 ɛba 2024 no time a ɔbɛpere abɛdi party no anim as flag bearer no, ɛna wɔn nyinaa nso sɛ wɔpɛ saa position no. Example a mema yɛ friend sɛ Adutwum ka kyerɛ sɛ papa no afrɛ Adutwum so ɔba abɛ contest na ɔnyi ne ti bɛyɛ 5 months, 7 months mu, early January, February mu na meka saa asɛm na Adutwum nso aba abɛgyina. Mebɔ Bryan Acheampong din ka kyerɛ sɛ Akufo-Addo ɛne Bawumia ntam nyɛ, nti mpanyinfoɔ ntu ho anammɔn na ɔmo ntu ho anammɔn a mehu sɛ Akufo-Addo akɔtae obi a ofi Eastern Region frɛ no Bryan Acheampong a Bryan no nso ayɛ ne aba. Nti ɛnɛ Akufo-Addo no a ogyina Bawumia akyi nnora a ɛde ne influence yɛ ɛyɛ ama a obɛdi party no anim, ɛnɛ ne support no ni Bawumia akyi bio. Ɛna ɛfrɛ sɛ Bawumia ɛɛ ne chief strategist a yɛfrɛ no Kwabena Agyepong, ɔno nso aba abɛgyina so a ɔno nso pɛ. Nti saa afoɔ no nyinaa ayɛ koraa no wɔn ayɛ dada, wɔn ayɛ adwuma kakra ma wo, two vote ba side ɛna abɛdi party no anim as flag bearer, obi four vote bi, obi six vote ni. Ɛnɛ sɛ nipa no nso ba abɛgyina saa ne two vote no ɔde brɛ no, ɔgye n'adeɛ, ne four vote a ɔde brɛ, ɔgye n'adeɛ, ɛna wonya 63% ɛɛ NPP foɔ kɔtɔ aba na ansa na abɛdi party no anim ɛhɛn. Nti ɛno na aban no, aban no support nyinaa ɛta wɔ akyi bɛn. Nɛ no party no ni aban mu, ɛnɛ party no opposition, nti na obi to aba based on manto ama Kofi na meto ma Kwame a me position bɛbɔ me ɛ sɛ bibini sɛ bi ɛsɛ me san kwan daa, nti na mɛtɔ ama Kofi no ma san kwan daa sɛn sɛ mɛtɔ ama Kofi mɛnu a mensan kwan. Nti ɛnɛ wɔn nyinaa te fie, nti first na sɛ yɛ yɛpia kɔma Kofi yɛpia, ɛne ɛnte saa biom. Nti wobɛhia sunsum nneɛma a ebɛtumi de ayɛ de ama wa ɛbɛto aba no deɛ, obi ade nsa bɛtintim na akɔgu adaka no mu bɛyɛ bɛkan no, sunsum nneɛma no asesa nneɛma bi ama wo. But ayɛ de sɛ mɔɔ no a ɔka no, obi firi sɛ o ɛdeɛ ɛyɛ ɛ NPP party no ɛ Kufuor ba no, ɔbaa baako na ɔsan ba a ɛsan maa no kɔɔ baako ka no, ɛyɛ mmienu na ɔbɛyɛ president. Ɔ Akufo-Addo nso ba no, ɔba baako ɛna ɛsan maa ɔsan kɔɔ baako na ɛyɛ mmienu na ɛsan maa ɔkɔɔ baako ka ho ɛna ɛyɛ mmiɛnsa na ɔbɛyɛ president. Obiara ne ne din o, deɛ meka ɔde ase, obiara ne ne din. Ɔbaaba Nyankopɔn ɛnam ɛso ayɛ nneɛma bebree. Nyame adama yɛkɔ mpanyinfo bebree ɔkɔ bɔ mpae ɔmɔm ne nneɛma bebree a sɛ Ghana yɛka baabi a sikafoɔ wɔ, Spintex, East Legon na asansefoɔ yɛkɔ kɔ hɔ ba yɛba na sɛ ɛba airport, ɛfrɛ sɛ mall na ɛwɔ airport hɔ na aseɛ ɔmo sɛ nkurɔfoɔ fa kaa ɛkɔ Lapaz ne mmeammea, ɔbɛhu ɔbaa bi kaa bi a ɔte mu bi a bɛyɛ 10 billion wɔ Ghana, na ɔbɛhu ɔbaa bi a ogyina no a trɔtrɔ aba na ɔne ne yɔnko ayɛ dɛ ɛɛko pɛ sɛ ɔkɔ wura mu. Ɔbɛn ho ɔfɛ biribi akama na ɔno ne borɔfo yɛ dɛ aseɛ, but sɛ yɛ asɛ bi ɔretwi kaa 10 billion ni twi yɛ ano ɔka nkranka sɛ ɔnte borɔfo nso ɔnte, ɛba ne sɛ na ɔtumi nyaa saa kaa no kɔ dɛ mu, ɔyɛ ne sunsum nneɛma bi, ɔne nam no shopping mall hɔ, ɛhɔ no sɛ baabi a sikafoɔ no bɛtɔ adeɛ, ɔna ɛbɛkyerɛ no ɛte sɛn ana good morning na wagye so nkɔmɔ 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 a na ɔde complimentary card ama no. Ampa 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 ne nua no ampa na ɔde akɔ Graphic Corporation hɔ no, wɔn sɛ kwan hɔ no saa Toyota na asefo wɔn tontɔn cars hɔ na wakɔ akɔtɔ car ne mu ade ama no. Adan na deɛ ɔno ka borɔfo no mu ɛkɔfo trɔtrɔ na deɛ ɔnka borɔfo mu wɔ no da car 10 billion mu, wayɛ ne sunsum nneɛma ɛna kwan bi ama na ɔyɛ dɛ ɔwɔ mu. Deɛ ɔno nso ɔnye sunsum nneɛma ndi ade a ɛyɛ ɔdeɛ ɛyɛ dɛn ɛhɔ deɛ ɔno ogu so fo trɔtrɔ aa ɛba pɛ na ɔno obi ko na awɔ no asi nkyɛn, nti obetumi agyina hɔ akyɛ ɔbɛdu adwuma mu na ne boss di n'atɛm so ɔ wama ntɛm laase okura na asɛe n'adi. Nti the fact sɛ Kufuor kɔ mmienu bɛyɛ president, the fact sɛ Akufo-Addo kɔ mmiɛnsa bɛyɛ president does not mean sɛ ɛnyɛ anaasɛ ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ ada ɛda hɔ saa. Ɛna ɛsɛ mi sɛ edumi so a mɛkɔ bɛyɛ 15 times ansa na bɛyɛ president. NPP foɔ ni time this time around o, nti wo de ma adwene to saa 90s na na nimdeɛ wɔ fam na ɛnɛ yɛ 2025 o, nkurɔfoɔ pɛ nneɛma ntɛntɛm. Nti ɔbaa koraa wo ɔbaa no ase ne pɛ sisi a ɔbaa pa na sɛ wɔntumi nyɛ so obi mfa ma no, ebi a ɔmpɛ bibi mfa ma no, ɔnam no ohun obi na ɔne didi nkɔmɔ no o, ɔtɔ take away de ama no. Afei ofure Janet a ɔngye osu o bɛ odi w'akyi ɛkɔm bɛde no aku no ba. Tetefoɔ no nso yɛ maame no ɛ ɔkɔm koraa na ɔte ɔbɛnom nsuo atwɛn ɔpɛ. Ɛnɛ ɔntumi nka nkyerɛ young girls na ba sɛ nom nsuo twɛn, ɔni ho tae bɛde meka ɔde aseɛ. Nti nneɛma no a Kufuor nkurɔfoɔ tumi gyina yam a Kufuor a ɔtumi kɔ mmienu bɛyɛ president no, ɔdɔ no a na ɛwɔ no, ɔdɔ no a na ɛwɔ ma Akufo-Addo ɔtumi kɔ one, two, three bɛyɛ president no, ɛnɛ ni hɔ sɛ mo aba bɛyɛ mi interview bebree a maka bebree afa kɔ ɛɛ Bawumia ho. Obetumi frɛ firi UK, obetumi frɛ firi Ghana, obetumi frɛ firi other country. Sɛ ɔpɛ Bawumia asɛm. Yɛpɛ n'asɛm. Ba ma ɔbaa pa, wɔn frɛ ka sɛ oh ɛpa papa no asɛ sɛ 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 ɛno akɛkɛ. Ba yɛnfa yɛn ano ho ho ɛnfa ɛnka ɛnka sɛ ɔbaa pa bi ka mpakyɛ o ebi ɔbaa pɛ mbɛpɛ ɔna daabi. Mɛpɛ ɔna ne sɛ mepɛ sɛ me ne ɔna nte sɛ metumi yɛ biribi ma wo. Kufuor ne Akufo Addo abrɛ so no, wɔn a na wɔn dɔ wɔn dɔ no, wɔn san yɛ sunsum nneɛma de boa papa no. Yɛn akofoɔ mpo nim sɛ papa bi te Jamestown, yɛfrɛ no Nii so so nso mpo, ɔkɔhuu sɛbio ɛ ɛ ɛ sɔfoɔ bi anaasɛ ɔkɔhuu imam bi koraa de si 2 cedi ma no sɛ ɔmfa nsrɛ mpaebɔ mfa ma akofoɔ. Nti saa dɔ no a nkurɔfoɔ nya ma akofoɔ ɛyɛ nneɛma ɔsunsum behind the scene de ma akofoɔ no ɛyɛ ma Akufo Addo no, ɛnyɛ saa na ɛwɔ ma papa a yɛfrɛ no ɛyi ɛyi Dr. Bawumia. Yeah. So ada sɛ wɔn sɛ Akufo Addo kɔ baako na olusuɛ no, ɔsan ba bio, wɔn sɛ anyɛ de ama no. Mɛka NPP primaries no, wɔn sɛ anyɛ de ama no. Ɔsan ba bio 2016, 2015 asan ɔba ɔba bɛyɛ president, wɔn sɛ no so anyɛ de ama no. Na afei deɛ na eyi no ɛyɛ dɛ n'anim a na ɛkɔ ɔne Alan then look at the difference ansa ɔde gyina 208. Ɔmo san akɔ biom, look at the difference. Ɔmo san akɔ third one no, onya Akufo Addo nya 92 as a 10%. Aseɛ ɛna adan ne Alan asefoɔ ɛbɛkyɛ saa 8% no ba baano adeɛ no nso nte saa. Nti Akufo Addo nkurɔfoɔ gye nneɛma ma no osunsun mu a yɛpɛ sɛ nana ba nana showboy nana gaga ɔn sɛ ɛna no yɛ a ɛfrɛ sɛ otu ɛyɛ Asanteman ɛnya ɛyi a ɔkɔ ɛhwɛ sɛ na nkurɔfoɔ bɔ gye ne so. Nkurɔfoɔ a saa ɔdɔ no de ma no wɔ nneɛma a wɔyɛ ma osunsun de ma no, ɛna nkurɔfoɔ nso yɛfrɛ sɛ ɛɛ giant giant ɔno nso ba yɛ papa ba ɔnya deɛ ne nte saa. Hwɛ, wɔn a ɔde sika de ma wɔn a yɛbɛto aba 2028 2024 a yɛto aba general election, wɔn tenatena sika no so ma ma kɔyɛ nneɛma a ɔtɛma ne mmeammea saa afɔ no asisi dan. Ɛna no na brɛ yɛ a mene ne wɔ frɛ sɛ ɛ ɛ na mi wɔ pirisi a brɛ bi ne ɛfrɛ sɛ Obi ɔ ɔ Sky FM oni mi pa yɛ contribute paa. Wɔn bɛ bobɔ bɔ nkurɔfoɔ a wɔn di Bawumia akyi ɛndɛ Bawumia ɛne wɔn nyɛ adwuma biom, sika no kɔdi wɔn nkyɛn a wɔn de sika no tɔɔtɔ asase ɛsiesie dan mema wakɔn bebree deɛ ahazɛ baakofoɔ kɔ first one a ɔlusu yɛ no yɛante sɛ wɔn a wɔn di n'akyi na wɔde sika de ma wɔn na wɔn de sika kɔtɔ asase ɛsiesie adan. Akufo Addo kɔɔ first one a ɔlusu yɛ no, yɛante sɛ 208 na yɛante sɛ wɔn a wɔn di n'akyi no de sika kɔtɔ asase si dan. Ɔba 2012 no, yɛante sɛ sɛ ate aseɛ ɛto aso sa. Nti ɛbaa sɛ na papa Bawumia deɛ, wɔn a wɔn di n'akyi no yɛde ɔno ara de ne sika ma obi koraa sɛ fa yɛ adwuma koraa no na nipa no atena sika no so na deɛ sɛ yɛdi wɔ akyi dwondwondwondwo ba yɛn pɛw dɛm meka ɔda ase. Nti ano na ɛsɛ wotumi yɛ sunsum nneɛma a ɛbɛyi saa nkurɔfoɔ no ayɛ dɛn. Hwɛ, sister yi a ɛfrɛ nsɛn ɔno na ayɛ adwuma for all these years, aka a few weeks to election, ɔdane ne ho kɔ NDC hɔ no dabɛn na wohu sɛ Kufuor ɛne Akufo Addo aka one week, 2 weeks to election, Kufuor ɛsɛ bi akɔla a ɔdɔ no paa. Afei deɛ ɔkɔgyina ɔka sɛ mɛnto ma Kufuor sɛsɛsɛ, wohu bi da yɛ apa maama dabɛn na wohu sɛ ɛka one week to election, 2 weeks to one month to election, Felix Kwakye Otu abɛgyina sɛ mɛnto aba ma maama akɔdi ɛndi, wohu bi da? Ɛnɛ yɛ bebree naa deɛ ɔmo ano na ɔmo didi ɔkɔ n'akyi, but ɔmo akoma mu no emu ɛwɔ akyire. Menim nkurɔfoɔ a na ɔmo yɛ ministers Akufo Addo amuna yɛ aso ɛwɔ firi so yi a na ɔmo di Bawumia akyi a turu mpanyinfoɔ bi minya ɔmo contact a me ne ɔmo di nkɔmɔ a yɛde to aba wieɛ. Mɛbɛ abɛkɔ mountain ɛyɛ February mu hɔ a medu mountain mebɔ mpae, 4 days later Awurade ka biribi kyerɛ me ɛfa Bawumia ho, nneɛma bi a yɛahyehyɛ de afa no ho a mefrɛ saafoɔ no. Ɔno nso apa wɔ mountain Nyame de woba abɛdu Akra na wafrɛ me bɛdu Akra bɛsi nnɛ wofrɛ kora ɔmfa saa foɔ no so sɛ ɛkofoɔ Bawumia win a anka ɔbɛma kikikiki position dɛm ka ate aseɛ. Nti obi a anka nipa no wɔyɛ minister na mo party na mo akɔ opposition na wobɛn Bawumia na Bawumia bɛyɛ president a ɔbɛma position kɛse wɔ n'aban mu na yɛahyehyɛ biribi afa Bawumia ho na mewɔ ɔnam anam afra ka kyerɛ sɛ sei na mehu na mewɔ Atwea Mountain Camp 3 sei na Awurade ada na ɛhyɛ me na ɔsɛ odifoɔ bɛdu Akra bɔ frɛ me na yɛntu anamɔ. Yɛbɛdu a bɛsi nnɛ, from February bɛsi nnɛ yɛni August. Nti saa nipa no ɔdɔ no bebree na atwa ne ho ahyia. Nti bisa sɛ yɛba bɛdu no yɛfrɛfrɛ send message, WhatsApp na asefoɔ nyinaa wɔmfa no ade. Nti a ɛyɛ sɛ nipa no ɔndɔ no, wodɔ obi a wogyina ma no mpaebɔ mu, wodɔ obi a biribiaa ɛnyɛ sɛ ɔbaa paa yɛ yie na ɔbaa pa meba bɛkyia odiifoɔ ɔtwɛn na makɔyi sika de ama wo. Ɛsɛ at least ɛsɛ ɔtumi yɛ biribi de bɔ nipa no because papa no bɛyɛ president a ɔntumi nyɛ minister, regional minister, ɔntumi san kɔyɛ friend sɛ minister for education, saa nneɛma nneɛma no ɔntumi kɔyɛ DC na asefoɔ ɔbɛkyekyɛ saa nneɛma nyinaa de ama mo a modi n'akyi. Nti adeɛ na mo a modi n'akyi na mopɛ sɛ ne nsa ɛka saa adeɛ no, montumi mmoa no. Ɛyɛ sunsum nneɛma. Nti anim no, papa no ba abɔnten a, mfomsoɔ bi ani ho. Anim no, papa no nni atɛm, yɛgye yɛgye tom. But sunsum no, biribi ɛko tia Bawumia. Dɛm ɛka wate aseɛ? Because ɛsrɛmufoɔ no sɛ Bawumia ɛfiri the minority. Yɛn Akanfoɔ no, me Mfantini, me a wɔka sɛ Mfantefoɔ yɛdɔɔso sen Wasafoɔ, Wasafoɔ nka sɛ wɔn nso dɔɔso sen Akyemfoɔ, yɛn nyinaa te sɛ nipa no ka me se nko a yɛn nua no no. But ɛsrɛ mu ɔno nso deɛ, ɔhaw no afei na ɔba abɛkyerɛ, yɛn mpo deɛ ne yɛnnim, afei na ɔba abɛkyerɛ sɛ Bawumia ɛyɛ minority, yɛn yɛ majority. Nti mo kɔyi no de ne ba a, ɔba abɛgye asase. Wohu sɛ that conflict no asefoɔ no wɔ hɔ. Ɛna deɛ dodoɔ no nso mpɛ akenkan nkɔ sukuu no asefoɔ no yɛ yi. Nti hwɛ sɛ Tama Bawumia gyina 2024 election no na Kusasi ne saa Mamprusi case yi baeɛ. Na nsɛm a ɛka to Bawumia so sɛ NPP foɔ no dɔ Bawumia adɛn na wɔn ankyerɛkyerɛ mu? Odiyifo, ebi nso rekyerɛ sɛ saa nsɛm yi a Brian kae yi nsuo biara nnim firi sɛ ɛfiri berɛ a Ghana yɛhyɛɛ aseɛ yɛto aba saa Mamprusi Bɔko hɔ soro hɔ no ankasa no NPP hyɛɛ da winii seat biara wɔ hɔ saa yi. Deɛ mɛka no Nti mɛba o, wei mɛba o. Okay. Wohu sɛ Kufuor gyinaeɛ no, Kufuor ankɔ ankɔ wini but o o ɔnya kakra. Akufo Addo gyinaeɛ no, wankɔ ankɔ wini sɛ ɔnya majority wɔ nyina, ɔnya kakra. Nti nka wo na nkurɔfoɔ feel sɛ wo fie hɔ deɛ nka woba a, sɛ Akufo Addo nya 10, Kufuor nya 8 a, wo wobɛtumi anya bɛyɛ 15. Asɛm na meka. Nti sɛ wo mmom no wo a wofiri hɔ no woba na sɛ yɛde compare deɛ Kufuor ne Akufo Addo na wɔn nyɛ sirimfoɔ koraa mpo tumi nya vote sen wo a, na kyerɛ sɛ na ɛkyerɛ sɛ biribi wɔ hɔ nom. Ɛno ne sunsum nneɛma a ɛsɛ sɛ adiyifoɔ tumi gyina yɛ ma no. Ba ɔno nso feel sɛ ɔno ba Onyankopɔn feel sɛ ɔno nso ɔne nkurɔfoɔ bɛtumi aboa no. Nti yɛn yɛn ho ba ɛmfa yɛn ho. Deɛ mɛka wate aseɛ. Mepɛ w'asɛm. Ba memfɔɔso me ho. Bra ɛ yɛfrɛ no sɛn ɛ ɛ William Branham ɛka asɛm bi. Ɔso yɛ odiyifoɔ a, ɛnyɛ sɛ wofɔɔso fɔɔso wo nsa de wo ho kɔ sɛ ɛyɛ sɛ nipa no mmu. Deɛ mɛka wate aseɛ. Baabi a na mete no, MP no a na ɔwɔ hɔ no, ɛnam me so na ɔbɛyɛ MP. Sylvester Tete. Na NPP ni na ɛwɔ so, ɛna ɔkɔtuu no. Ɛna ne nkurɔfoɔ nso ɔmɛto skirt and blouse. Ɔmɛto ama Akufo-Addo na MP no deɛ ɔmpɛ ɔmato ama no. Nti automatically wabɛgye seat no ba wobɛlu so. It took the intervention me a mete afun yi ɛma me declare de too no so. Owi me me kaa nam sɛ Akufo-Addo deɛ wawini awie na me kasa sɛ Nyame akoa Nyame de seat no bɛma wo ɛna ɔse amen ɛna me se na Akufo-Addo ɛba abɛkɔ na awie yɛ a me nea ɔba abɛkɔ fie a ne time ɛso na ɔbɛkɔ fie a bɛyɛ ɛyɛ onya 7 years ɛkɔ no 8 years mu no ɔbɛyɛ deputy minister 7 years ɛkɔ 8 years mu na ɔyɛ Honourable Sylvester Tete Ɔyɛ deputy minister for information. Papa no anhwehwɛ me aa aka one month to election no. Ɛna afei deɛ ah nkurɔfoɔ de me nama ma me wofrɛ no ɔmfa. Nti na makɔ Kumasi akɔ akɔyɛ program da hotel. Awurade sɛ frɛ. Wofrɛ ɔmfa, wo send message ɔmfa. Mefrɛ no ɔpekeeɛ. Ɛna me sɛ me na meka saa asɛm no ɔsɛ a ɔka. Ɛna me sɛ adɛn na wanhwehwɛ me abɛdu saa mmerɛ yi. Nipa no a wo ne no gyina NDC ni no, ɔnkɔɔ sukuu yɛ. Ne borɔfo nyɛ. Ɔnyɛ obiara. But wayɛ sunsum nneɛma nti esei no, he is leading 70%, wowɔ 30. Honourable Sylvester Tete ka kyerɛ me Prophet William Gyimah meda ɛsɛn Kumasi hotel. Makɔ ayɛ adwuma wɔ makɔ ɛfrɛ no sɛ Asef akɔ akɔkasa awie afei mebɛfiri me hotel aba Asafo afo kaa ba no sɛ mayɛ adwuma paa. Na nso apa fa w'adwuma fa to nkyɛn. Na onni papa na ɛfrɛ no Afenyo-Markin na ɔse ae. Ɛna mese Afenyo-Markin, time a ɔba abɛgyina na ɔyɛ assembly man ansa ɔba abɛgyina ma NPP no, na nipa a ɔkɔ akɔtu no no, yɛfrɛ Mahama, Minister for Education, Atta Mills abrɛ so, ɔno papa no ɔfiri Winneba. Obi a ɔyɛ Minister for Education a ɔma boys boys anya adwuma ne nneɛma nneɛma bebree, na wei dɛn na wayɛ? Ba yɛto aba no, Afenyo-Markin yiyi papa no to hɔ, nti menkasa bebree. Ɛna ɔbisaa no sɛ, da bɛn na mɛfiri Kumasi bɛba? Na mese ba a mɛfrɛ no. Ɛna meba bɛhuu no. Na wo sɛ papa eh, maba but deɛ ɛyɛ no ɛnyɛ adeɛ ɛbɛfa but yɛn try best. Na ase because wɔn feel sɛ wɔn nkurɔfoɔ bi a ebitumi aboa wɔn. Mmerɛ biara ne deɛ Nyankopɔn yɛ deɛ ɛyɛ. Nti wobɛhu sɛ ɛnyɛ yɛnyɛ nkurɔfoɔ biara. Ba wontumi nkyerɛ Nyankopɔn deɛ ɔyɛ. Sɛ papa owusu bɛmpa na ɔmo wɔ hɔ. Yɛ papa ɛfrɛ no sɛn Duncan Williams na ɔmo wɔ hɔ. Ɛne ɛfrɛ no sɛn ɛɛ Kum Chacha na ɔmo wɔ hɔ. Ɛnyɛ ɔmo na ɔmo bɔ mpaeɛ ma maama. Ɛba no sɛ na Roger huu sɛ sɛ ebesi. Me me deɛ deɛ Nyame ma me kan sɛ NDC foɔ bɛwu mɔɔ. Ba nya Nyankopɔn nso ma ɛfrɛ no sɛ Roger sɛ ɔbɔ nipa ne din sɛ frɛ me. Sɛ wɔde aseɛ. Nti wofeel sɛ wɔ nkurɔfoɔ bi a wɔn na wɔn kura tumi. Wontumi nkyerɛ Nyankopɔn deɛ ɔyɛ. Mmerɛ biara ne deɛ ɔyɛ. Nyame bɛtumi ayi so akwadaa ketewa. Enti ɔse sɛ nipa ɛnsom ɔno Awurade a, ɔbɛtumi ama boba koraa de ayi no ɛ. You can, wontumi nkyerɛ no, ɔyɛ Otumfoɔ Nyankopɔn, ɔwɔ nyansa sen wo. Enti brɛ wo ho ase na tu anamɔn. Papa, since mete sɛ deɛ aka sɛ dɛn na ɛnyɛ? Na yɛakɔ Nyankopɔn, Nyankopɔn sɛ yɛ A, B, C, D. So that nneɛma na ɛwɔ serɛ mu no a ɛfight tia wo ba nya nkum deɛ because your own people, the Muslim have rejected you. Wɔn nso nka wɔn ho. And the Christendom also also fighting against you. Ah, wobɛyɛ dɛn na wobɛyɛ president? Bɔhyɛ no wɔ so sɛ wobɛyɛ president. Na ɛbɛyɛ dɛn na aba mu? Ɛɛ so odiyifoɔ, nea ɛrekɔ so yi a atwa Dɔkta Mahamat Bawumia ho ahyia ɛnnɛ, yɛretwe no sra ne abasa, woegu ne din wɔ ha, ne nyinaa no ɛyɛ sunsum mu nneɛma na Ah, ɛreko de tia no saa? ɔbaa pa dɛ asɛm na ɔka no. Yesu no a ɔyɛ Agyenkwa no a ɔyɛ Nyankopɔn, dɛn na papa a yɛfrɛ no Isaiah kae? Wo deɛ sɛ ɔkɔ asɔre. Isaiah ka dɛn ɛfa he? Ɔmaa papa no ho nkɔm sɛ 400 years ɛbɛn mu kekaa nneɛma no nyinaa. Na ɛbɛwoo yɛn Agyenkwa Yesu Kristo no ɛkɔsii sɛn? Herod no a ɔyɛ ɔhene no hu sɛ, ah, yɛate seesei a wɔ akwadaa bi a Monkɔ na monkɔhu saa akwadaa no a yɛfrɛ no Yesu no a, mommɛka nkyerɛ no nso menkɔ akɔto no. Nyankopɔn ayɛ dɛn? Wɔn kɔ a wɔn huiɛ no, Nyankopɔn ama nkurɔfoɔ mmiɛnsa ansa mɛka sɛ ɛkɔhu no a, ɛna wɔn toa so kɔɛ. Ɛngye no ka kyerɛ Yesu no apa yɛfrɛ no Joseph sɛ fa akwadaa no kɔ Egypt, fa no kɔsie. Na biribi ko tia Yesu. Na wɔn ba nga nga hey mo yɛ din mi na ma ba no bi ayɛ din. Dabi. Ansana. Enti biribi ko tia Bawumia ne pre yɛahyɛ no kɔm sɛ ɔbɛyɛ president. Biribi ko tia no. Biribiara a ɛwɔ asase biara nso wɔ na akyiwadeɛ. Biribiara wɔ asase biara nso wɔ deɛ ɛyɛ. Nti angel no ka kyerɛ Joseph sɛ fa akwadaa no kɔ. Ɔkɔ sɛ Egypt no sɛ ɔkɔyɛ deɛ sɛ ɔkɔyɛ. Ɔkɔyɛ deɛ sɛ ɔkɔyɛ deɛ na ɛkɔsi yɛ. Angel sɛ bɛbɔ papa no amaneɛ sɛ deɛ ɔpɛ akwadaa no aku no no wayɛ dɛn wawu. Nti fa no bra. Nti papa no yɛasɛn kɔ no ato no sɛ ɔnyɛ bɛyɛ president. Bɛ adwuma wɔ ho. Enti edu baabi na sɛ wo ne nkurɔfoɔ bi nante a na sɛ nneɛma ntumi yɛ a, san tu anammɔn foforɔ. Atta Mills yɛka kyerɛ no sɛ ɔbɛyɛ president. NDC foɔ ne ne ko sɛ ɔno ba ɔba NDC mu dabɛn. Ɛna Lawrence akɔma ne nsa so srɛ do declaration. NDC foɔ no bi ankɔto aba 2000. Kwesi Tano kɔte ne party. 204 NDC foɔ ɛsan yɛ mpene. 208 atam na ɔsan bɛdii party no anim. Obuee n'ataban mu. Ɔkɔhuu papa bi a yɛfrɛ no Prophet TB Joshua. Ɔnyɛ Ghanani. Ɔse na Nyankopɔn se menka nkyerɛ wo sɛ yɛbɛto aba no mmiɛnsa. Ɔse Prophet, yɛ kurom yɛto aba mmienu, yɛto first one na yɛ winni a. Ɔse the third one no is not the whole country, it's a constituency. Na time na wɔto aba na nsuo tɔ hɔ nti no, ɛno ase mennim mo kurom hɔ din no, it's a small community bi. Ɛno ne time no. Nti ɛto first one to second one no, Atamos kɔnkɔkɔ, Captain Jesus hɔ. Ɔwɔ no na TB Joshua frɛ no, ɔse the Lord said go to Accra, you are the next president. Nti wo sɛ Atamos ankɔ tan, but Rawlings na ɛkɔɔ tan, ɛna ɔbɛyɛ president. Ohia difoɔ. Sɛ Atamos kɔyɛ sɛ omi Methodist ni, oh, mebɔ mpa Nyame bɛtie. Oh, me ɔyɛ imanfoɔ bi a ɔmbɔ mpa ma me. Nkɔ saa yɛaka nso nkɔ ɛmma mu. Na ɛno nkyerɛ sɛ Nyame twa ntorɔ. Nti Nyame ka biribiara wo nipa nsɛ sɛ wo so bi si w'adwene na wotutu tu anamɔ bi. Nti bisa sɛ dɛn na ɛde bia Prophet Wulankyi. Ne sɛ ɛɛ sɛnea wodii kan bobɔeɛ sɛ Honourable Adu Twum ne Honourable Bryan na wɔn nyinaa wɔ Doctor Mahamat Bawumia camp. Ɛne ɛɛ baako no Kumasini no. Kwabena Agyapong. Na wɔn nyinaa wɔ hɔ saa bere wɔn nyinaa nso atwetwe wɔn ti sɛ wɔn ba abɛpere. Asɛm a Bryan kɔkaeɛ a abɔfra no indirectly no asɛ ɔresupɔte ɔreka asɛm no ama no asɛm no afavour Honourable Ken Akopreko ne nkurɔfo sɛ obiara nim sɛ saa bere yi deɛ race no gyina Honourable Ken ne Doctor Mahamat Bawumia so nti sɛ Bryan yɛ afei na ɔno nso ɛreba ne first time a wɔn sɛ obviously ɔno deɛ wɔnnya this time gye sɛ obi a ɔsan ba ɔkɔka no sei a na wɔreka ma no afavour eh, Ken Akopreko Agyapong wo ne saa foɔ no yɛ adwene? Ɔba pa asɛm bɛn na ɔka yi? Ɔno nti ɛno bra no deɛ ɔno ɔkɔ akɔbu obi so obi nkɔdi party n'anim. Ah, na wɔn na yɛ ne captain ɔmpɛ. Hmm? Black Stars a ɔbɔ no ayɛ sɛ ɛyɛ captain adeɛ ɔmpɛ. Sɛ ɔkyɛn bɛkɔ bɛkɔ nkrataa mu ɔnso sɛ nso asɛm asi captain Ghana ma ɛhyɛ Nigeria. Nti ɔkyɛn owu kɔ koraa nana bi bɛ bɛka ɛmi nana bɔ Black Stars ma ɔyɛ captain na ɛhyɛ ah obi apɛ sɛ ɔcaptain. Nti wofi sɛ ɛdu twom na waba no ɔno nso baa sɛ ɔbɛlu so anka nti nka ne sika na ɔtutu gu no ɔmfa ntena ɔmfa nyɛ biribi. Obi a ɔba bi a ɔgyidie sɛ biribi abɛtumi asi. In life na ɛsɛ wogye di sɛ biribiara bɛtumi asi, nneɛma bɛtumi atɛn ne. It takes only a fool na ɔka sɛ, o, me deɛ mekɔ akɔtra ahwɛ. Na na adeɛ baako a ɛsɛ fight titi aba nya nso nie. Meyɛ sɛ anka menka, bɛ Awurade prompt me sɛ menka. Papa na ɛfrɛ no Napo no, he is not happy the way Abawunya camp no atreat no. Ɔyɛ Bawunya win NDC, ɛwi ne NPP primary sɛ ɔmfa Napo. Sɛ running mate. Ɔmfa no as running mate. Asɛm ne ba ntɛm, nti wate, ɔnso wada ne ho so. Ɔha sɛ, nti wɔn sɛ Napo ne Ken ɛlink paa. Ah, nti Napo nso boa yɛn nso because ɔno nso ka kyerɛ ne nkurɔfoɔ a Asante Region a moto de ma Bawumia a ɔsɛ ɔbɛyɛ me vice. Ana ɔbɛyɛ me running mate. Nti sɛ ɔno no sɛ wɔ wɔwɔ aka kyerɛ ne nsa anaasɛ nkɔmmɔdidie no a ɛkɔ so na ɔno wate sɛ ɛnyɛ adeɛ a Bawumia win a ɔbɛfa no running mate no, ɔno nso afa ne ho adwene. Because deɛ Napo ne ne nkurɔfoɔ ne team no, Awurade ɛma me hu nie. Ɔsɛ na wo ta wo tam a wobɛdi Akufo Addo no, ɔbɛka no to 28 no, vote ahe na wopull de ma Akufo Addo? Tie o, woampull vote bi amfa ma because na ɛnim wo. Ba Akufo Addo ankasa wantumi ampull vote amfa ama no, nti ɔkɔpɛ nipa aforɔ. Ɔmaintain o. Nti adɛn na me Napo me abɛdi w'akyi? Ɛnyɛ me na meyɛɛyɛ. Na the whole Ghana baabiara ntumi anto aba amfa ama NPP. Nti adɛn na wode ba bɛhyɛ me a ɛnnɛ wompɛ sɛ woadecide sɛ wo win NPP primaries a womfa me Napo as running mate? Ɛnɛ sɛ ɔmfa me deɛ ɛnɛ ɛneɛ ɛnɛ ɛnɛ ɛbɛbɔ anyina. Wohu sɛ yɛ mindset no ɛwɔ deɛ ɛteɛ. Nti sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ biribi koraa a ɛnyɛ sɛ ɔde ba bɛto dwa. Ɛnyɛ sɛ ɔka sɛ memfa no. Nti wohu sɛ wowɔ ɔkye a Tama Akufo Addo fi a ɛɛ 208 Olusuɛ no sɛ NPP foɔ meet bi a wobɛhu sɛ Akufo Addo ne Bawumia nenam. Wohu sɛ ɔno nenam. Wɔyɛ sɛ o ekɔ Akufo Addo fie a kɔto Bawumia hɔ ɛ saa. But ɛsɛ no ɔkɔ ba ɔkɔ Bawumia fie ankɔ ankɔto Napo wɔ hɔ. Nti nkurɔfoɔ a wɔn sɛ yɛ clear sɛ Bawumia wini NPP flag bearer no a ɔnfa Napo. Ɔbɛfa nipa aforɔ. Nti sɛ ba Napo nso su sɛ a na ɔnim sɛ ɔba abɛfa me. Na ɔmma ɛ ɔ me ne wo nkɔ ara kɔsi time a sɛ bi ɔbɛyɛ president mɛyɛ vice a adɛn na ɔma me fii parliament? Because ɛsɛ no ɔno afiri ɔnom a ɛsɛ a wakɔto aba ma obi a ɔwɔ parliament nti ano abɔ me ano abɔ me na wonim sɛ ɔbɛfa me na wagya me saa deɛ a anka ma mentena me parliament ɛ sɛ anyɛ korɔ na wɔkɔ obɛnya no tutu ɔde ne parliament yi ɛbɛ ne influence nenam baabi a na ɛpono bi abia ma no ɛpono bi ɛnɛ ɔkɔ baabi a ɛpono nyinaa tutum nti ɔno nso di yaw nti ne nkurɔfoɔ nso di yaw nti saa deɛ na ɛfiri Bawumia camp baeɛ no, those who manage Bawumia no, ɔmo manage ne yie. Deɛ mɛka ɔde aseɛ ɛsɛ adeɛ no wɔ papa ne tirim sɛ ɔne nipa mmienu mmiɛnsa bi na ɛka, that's a top secret a obiara nim. Ebi a ɔbaa pa ɛne ɔa nenam ba mi sɛ Nyankopɔn yɛ adona me nsa ka ebi a mpanyinfoɔ ahyia na ɔmo sɛ yɛmfa cameraman nti nam no adi nkɔmmɔ sɛ mmea paa nka waa na mepɛ w'asɛm bi bisa ba na me a madi sáré sɛ mɛsesa ba ɛnyɛ sɛ da w'ano ntɛm. Nti Napo ahu sɛ ɔmfa ne nkɔ nti sɛ Napo is also do everything possible sɛ ɛfrɛ sɛ ɛyɛ Kennedy Agyapong bɛyɛ dɛ ɛba abɛdi party anim. Ken ɛba a ɔma amɛfa no as running mate ba ɔba a nso wodidi a nso bɛnya bi adi. Wohu sɛ yɛ abibifoɔ yɛ adwene ne nte sɛ aborɔfoɔ adwene o. Yɛn adwene na ɛbɛkɔ ɛkotokuo mu nti woma afea me a me nso mɛma afea wo nti ɛyɛ na ɛkɔ so nti ama ma ama Bawumia bɛnya ɔtan ne nneɛma bebree wɔ ɛyi no mu ɛde nsɛm bi ɛrepiepie because the way kan no Bryan Acheampong kan no ɛyɛ NPP wɔn yɛ wɔn survey no anaasɛ wɔn report no ɛwɔ mu a ɛma abɔnten a yɛn yɛn kan yɛn but wɔn de they are privy to saa nneɛma no ɛna ɛwɔ mu a no mo tu baako na wɔn de aba ɛwɔ mu a no mo tu baako na wɔn de aba. Papa bi kɔ Peace FM ɛɛ na ɛfrɛ nsɛn STC ɔna na ɔda ɔma no ɔnfrɛ nsɛn po. Nana Kɔmea. Nana Kɔmea ɔbɛka asɛm so yɛde Bawumia akɔ no na yɛnim sɛ yɛ nwini waka bɛyɛ three times. Saa statement no, you should come out and apologize. Ɛnyɛ no because Dabi, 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 first time. No, you don't say that. Sɛ yɛde ne kɔ na yɛnim sɛ yɛ nwini. Nti wode nipa ne kɔ na nwini, wonim sɛ nwini adan na ade ne kɔɛ. Sɛ yɛkɔtɔn no yɛde ne kɔkyerɛ no yɛsan kɔ afei de mo agye no atom. Ah, dabi, ɛnyɛ ne saa. Sɛ yɛde ne kɔ a, baabi atumi si. Ɛsɛ ɔpackage wo nneɛma yie. Wode no akɔ ɛsɛ bi ɔwɔ nwini a, you don't come out to say nti ɔkyena sɛ wode ne ba dan abɛka papa na wei a mode no aba yɛ wei deɛ ɔbɛwini. Wobɛhu sɛ Ghanafoɔ adwumi ana? Nkurɔfoɔ adwuma bio. Hwɛ fɛn sɛ papa no a ɔtakwa no. Former minister for saa natural resources olusu yɛ NDC NPP na ɔno Mekuduka. Ɔno nso ɔno the whole Western Region ɔno yɛ coordinator ma Bawumia. Ɔso Bawumia deɛ ɛde no kɔ no anim sɛ ɔbɛlusu pɔtɔɔ. Why do you have to say, oh, okay, FM? How sɛ wɔka saa asɛm wei? Dɛm ka ɔda ase. Nti NDC foɔ de Atamo so kɔ no kɔ lose 2000 no. Wote sɛ NDC foɔ bɛ bɛka sɛ Atamo sɛ ɛde no kɔ na enim sɛ obe lose bɔtɔ. Nti wɔn sɛ NPP foɔ mu ni politics yɛ. Nsɛm bi a ɛnyɛ sɛ fi mu mpanyinfoɔ ano bɛka. Because wonya kasa asofoɔ no a yɛbɔ mpa na asofoɔ mo mo hae. Ɛyɛ nokorɛ sɛ Nyame de ma no but wanyam good managers wɔn manage no because saa nipa yi a yɛfrɛ no Mekudu Kai a ɔda the whole western region as coordinator na saa mindset no wɔ ne tirim sɛ o bɛyɛ saa deɛ ɛde no kɔ ɔnwi na yɛ vote sika kɛse kɛse de ama sɛ gyef na momfa nyɛ adwuma t-shirt nneɛma ɔbɛtena so because deɛ ɔwɔ ne tirim sɛ ɔwɔ deɛ first time anyɛ adeɛ ɔbɛwi ni but na bia Nyankopɔn nso ɔde adeɛ no bɛma no. Biribiara tumi so asase so. Sɛ Bawumia sɛ bia ne first person the whole Africa yɛato aba a electoral commission mɛ declare nso sɛ ɔno so ne first a wabɛyɛ nti ɛno so ɛ biribiara fɛ biribiara tumi si nti nkurɔfoɔ mu di papa no akyi nyinaa ɛbɔ no aborɔ ɔmo amoa papa no wɔanya nipa papa fam ɔmo amoa no including asɔfoɔ ne imamfoɔ na asefoɔ no ɔmo amoa no. Those who have genuine heart a wɔn pɛ sɛ wɔn boa papa no nso no, ɔno nso nyɛ n'adwene sɛ you look for those people. Ti na mɛka TB Joshua ho sɛ no, ɛfrɛ nsɛn Atamasu sɛ no, ɛsɛ metumi kɔ TB Joshua, ɛsɛ metumi kɔ nkurɔfoɔ bi na wɔn boa me. Odifoɔ, saa declaration no kora ɔbɛ declare no, ebinom koraa kyerɛ sɛ ɛno ka ho bi na ɛmaa NPP foɔ dodoɔ no lose wɔn seat wɔ parliament, because na race no deɛ, ɔmo nim sɛ presidential deɛ, ɔmo lose, but sorry, parliamentary no deɛ, na ka wɔn pere wɔn ti ba wɔn baa no de ne anaasɛ wɔn kan dini no bɛka sɛ wagye atum sɛ wɔ lose, nti no wakɔagɔlesi Mahama no. Ɛno nam so bi ɛna ɛmaa NDC foɔ no ho sɛ ɛna sɛ Bawumia akɔ agye atum sɛ wɔ lose bi a, yɛyere yɛn ho ne yɛn ne ɔmo pere a, yɛbɛtumi agye seat no firi mu sɛ ɛno ka ho bi na ɔmo lose seat no bi. Ɔbaapa, wowɔ good team, wowɔ strong team. Wote deɛ Obama kan? Odifoɔ kaa dɛ? Barack Obama, wote deɛ ɔkan? Ɔsɛ nkurɔfoɔ sɛ me America president makɔ two term. Ɔsɛ mekɔ White House aa, in less than one hour ɛna eyi me mma no efiri me nkyɛn. Mehu me mma. Ɔsɛ White House ɛdan na ɛwɔ no, I'm the president of America. Ɔsɛ dan bebree hɔ nom yɛma me kwan po sɛ menkɔ hɔ. Ɔsɛ ɛtɔ aba ma me na meto as president. Ɔsɛ anɔpa na akɔ briefing. Ɔsɛ bɛn nso obi kasa sɛ na America ɛsɛ ɛyɛ. Ɔsɛ ɔne atwa aba na wasign na ɔte as president so ade ase. Nti nkɔfoɔ na gyina sɛ yɛmpene yɛ sei. Nti mo a modi Bawumia akyi no, monim sɛ politics sei na ɛteɛ. Nti are you telling me sɛ na ɛyɛ 2020 na yɛtɔ aba na frɛ sɛ Mahama lose na onim sɛ ɔlose na onim ɔno sɛ ɔba ɔtwe protest? That is that is a politician. That is politics. Kwaku Anyi de 2016 ɔsɛ NDC ɛdɛn comfortable lead nkɔ ɔku nim sɛ NDC elose. Wɔn kɔ kan sɛ elose a, obi ti ano akɔla fɛ wo deɛ sɔ ma nkurɔfoɔ no hope. Nti nka ɛna meka kyɛ Bawumia yɛ good, wɔnya nkurɔfoɔ papa ma ɔma ama n'akyi no sɛ wɔntumi nkɔ nkaa sɛ GBC foɔ mo mmerɛ ama ani ambɛkasa da bi matwerɛ to biribi ampene ɛsiw kwan do ahyɛ dɛm biribi a ɔdɛm mu ɔno tinyi wɔ aduane a obɛdi yɛmpene. Oyere ba sɛ wo kunu ɛne ne yɛ meeting anwummerɛ ebi saa, yɛmpene ma ɔma abɔnten saa kɔsi the 72 hours a yi sini hɔ abɛ declare bɛn sɛ mo tɔn ayɛ din na nipa na frɛfrɛ nkurɔfoɔ na ɔba bɛka. Ɛno na onim sɛ saa ɛyɛ Ablekuma hanom deɛ hanom yɛ NPP strong wei. NPP maame no owini yɛ meka kyerɛ sɛ adeɛ no sɛ akɔtwɛn ama Electoral Commission ɛba abɛ declare biribi awie a, Mahama win as president. Anka that difference na nkɔyɛ bebree saa 88 against saa two dadada bi ka NDC NPP benya 19 de wọn sɛ NDC foɔ no ɔmo yɛ violent. NDC foɔ yɛ nkurɔfoɔ a kakasi. Mahama sɛ NDC yɛ Ordinary People's Party. Ɔmo ma nkɔ school deɛ ɛbɛka to ɔmo ti ma na ɔmo de yɛ adwuma, nti ɔmo yɛ takasi bugafoɔ. Nti wo ne saa foɔ no dele na wo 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 brɛbrɛ ho ase a, ɔmo atwi afa so. Nti wɔn sɛ tama Bawumia declare saa ɛyi ɔba abɔnten mɛka sɛ ɔagye ato no, I was na atwa mountain 6:30 mɛ bɔ mpaeɛ Sunday anɔpa ɛna mi sɛ ɛsɛ Bawumia sɛ ɔba abɛbɔ abɛ ɛna sɛ ɔba abɛ declare, ɔba abɛkasa ɛna sɛ ɔbɛkasa for what? Ɛnyɛ sɛ ɔbɛkasa. Nti mi wɔ ne Ashanti Region mpanyinfoɔ no sɛ ɔmo ka kyerɛ sɛ ɛma ɔma abɔnten mɛkasa 8 o'clock afɛ aba sɛ ɔsi 9 o'clock ɔbɛyɛ ɛwɔn na mi nso mi fa mi nneɛma fi atwa mountain. Nti mi ba abɛdu ɛ afidja ase ɛfa kaa. Yɛndu ɛ yɛndu kɔnɔngo na Bawumia atwa atom. Ɛkwan mu a abɔ nso o sɛ ɔyɛ aborɔko kwan, ɔyɛ sɛ ɔbo ase hanom o yɛ NDC foɔ awini hanom a ebi nsi na Ashanti region a NDC awini more seats a. So ase nti sɛ mpanyinfoɔ papa wɔ hɔnom a yɛmpene papa dabi wɔn nsa aka wo deɛ nya aboterɛ ma yɛnhwɛ mo yɛ mmienu na mo gyinaeɛ presidential na parliamentary yɛnhwɛ nkorɔfoɔ 276 no. Yɛnhwɛ sɛ nsa kosi sɛn. Papa yɛmpene, papa yɛmpene. Nti oh, ɔno ara sɛ moakyena ase dɛm, sɛnea Obama kae no. Ɔsɛ ɔyɛ president of America, but na nkurɔfoɔ bi na ebu man no. That's all. Ɔwɔ baabi a, nti wode Bawumia ahyɛ dɛm, biribi a aduane, biribi a ɔbɛnom, yɛmpene mma camera, GBC na asefoɔ ma megya wɔn ammɛka biribi. Twɛn, wait up to 72 hours. Nti wonya akɔyɛ saa, polisi no a ɔno pɛ sɛ Wo na woda police council ano. Police na ɔno pɛ sɛ ɔtumi gyina ɔyɛ adwuma no fɛ no. Wo wa wagye atom a, ɔno na ɔnkɔ hehe wɔ hanom. Na obi nkɔtwerɛ ne din na de ma ama si so a yɛ transfer no. Ɛna obi agya mu. Nti wo sɛ baabi a declare demand list foɔ no wie a na yɛ ma ballot box no kɔ sɛ dɛm a bɛte sɛ sɛ anadwo 11 yɛ so yɛtwa gya atom ase. Wonim sɛ Kofi na win yɛ. Nti ɔkɔ parliament na ɔyɛ din a obi bɛma lie ma ebia ɔmo de asɛm bɛkɔ court. Yɛkɔfa ba na ɛbɛkenkan no. NPP ni bɛ renew nti ɔbɛsa aba fie. Mo ntwa gya ntom. Nti yɛtwa gya tom na sɛ ɛhye a, na aka sɛ wo koraa ɛkɔ court a, wonni evidence biara. Nti NDC foɔ use saa strategy no. Nti wowɔ good managers a, wɔn mma kwan mma wɔn ama mmɛyɛ saa. Ebinom sɛ na Bawumia ɛreyɛ saa sɛnea ɛbɛyɛ a ntɔkwa nsi. Ɛno, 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 ɛno nyansa bi ani. Ɛmma obi anka, ɛno, ɛyɛ nkwaseasɛm. Obi a ɔbɛka bi yɛ nkwaseasɛm. Rawlings na Ghanafoɔ suro no. Wo deɛ wosua, woanhu Rawlings. Rawlings abrɛ so no, worekɔ akɔtu obi bankye koraa wonim sɛ Rawlings wɔ afuom a ɔbɛkye wo. Na ne sunsum kata ɔman no so. Na obiara suro no. Ɔno koraa Kufuor winnie Akurampo no, ɔkɔtenaa fie. Coup ansi Ghana. Yɛ yɛdi akyi from 92 ara bɛsi nnɛ. Anidie aba a obi nkɔko mma obi. Na ɛyɛ sɛ na wamma antem ammɛ declare a ma ma bɛma coup asi Ghana ma Ghana akum ɛɛ nyansa nyansa bi ani hɔ. Nyansa bi ani hɔ. Deɛ ɔbɛka saa asɛm no ɔnim nyansa. Nti wofee sɛ Kwaku metia magyi me sɛ ɛfrɛ no sɛ Akua Donkor party NPP no asoma na mekɔ akɔko ama Akua Donkor na mawu na magya me mma mmiɛnsa na wana wabɛhwɛ wɔn. Yɛngyi me te sɛ Liberia ne saa Rwanda foɔ no. Ɛbɛ hee na ɛyɛ kuo. Medɔ me mma. Me mma medi party akyi sɛ mɛboa ma wɔma me ba bio ma wo wabɛhwɛ me mma. Ɔte saa ɔbɛbɛ yie no ase. Oh Prophet Wulengyima sɛ sɛ o ɔsɔfo ɛpɛ n'asɛm ɛyɛ ya sɛ wawu sɛ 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 ne mma na ɛbɛhwɛ ade bɛkye ɔbaa no bɛfrɛ pɛn mu na ɔka a o mɛfrɛ wo ɛno ano yɛn ho bebree deɛ meka wode aseɛ nti saa asɛm na ɔma yɛ so ɛbaa mo nya ba ntɛm ama mɛdikra ntɔkwa no deɛ ɔbɛka bi onim nyansa ɔmfa sa nkwasɛ asɛm no mfa nto nkyɛn mpanyinfoɔ na ɔma hande no yɛnyɛ sɛ nka ɔmoma kwan ɛma ɔbaa that time before ɔbɛba no na wɔn sɛ parliamentary no nso no sei na wanya Anka kɔɔto bi anim. Saa berɛ a Kumi a Kumi atwe kɔ ɛkɔ kɔɔ saa yɛ declare maa no wie a nkyɛ bia na berɛ no wuiɛ. Ase nti woma seat no bebree no kɔ nkurɔfoɔ nkyɛn a na ɛnyɛ sɛ ɛde ɛkɔ. That was that was a mistake a ɛfrɛ sɛ ɛɛ ɛba doctor yɛ. But me sure sɛ ebi aba now no wasua bi. Deɛ meka wode aseɛ. So ɔkyerɛ na sɛ kɔba sɛ ɔkɔdi NPP party anim na ɛkɔto aba asɛm ka ho ɛnyɛ adeɛ ɛbɛba mu. Na yɛato aba no sɛ ɛnde sɛ win a, ɔbɛtena ama 72 hours no adu ansa na wɔ biribi a ɔba abɛka. Dabi, dabi. Deɛ nti a ma yɛsei no, ɛ 82 na ɔmo, 88 na, 87 na ɔmo, 87 na ɔmo parliament no. Sɛ time ɔso na ɛkɔto aba, na Bawumia na adi party no anim a, general election a, wonim deɛ ɛbɛsi. Anaasɛ 200 a ɛyi nyinaa, wonim deɛ ɛbɛsi. 276 no. Bawumia bedi NPP party no anim na 2020 deɛ ɛkɔto aba no de besi. MP biara bɛ ma bɛka sɛ yɛn kan ne deɛ first. Ah, yɛ kan ne deɛ na wɔn sɛ wawini a ansa na wabɛgyina wo deɛ n'akyi. Owini kura mpo no ɔte ase kurom a yɛhwie powder agu no so. Nti yɛ kan wo deɛ na sɛ yɛde bɛfa ho a ɛmfa ne ho because ayɛ sɛ obi abɔ ne deɛ ho ban. Because Bawumia bɔ ne deɛ ho ban. MP no foɔ nso ama bebree no alusu yɛ. Nti deɛ Awurade ka kyerɛ no sɛ sɛ Bawumia bɛdi party no anim a, ka kyerɛ ɔman no, ka kyerɛ NPP foɔ no, deɛ ɛwɔ wɔn tirim nie. Sɛ haa me nso mɛbɔ me deɛ ho ban. Mɛma mɛdi president sɛ mekɔtie president deɛ no awie ansa na dabi. Kɔkɔ akɔtie ne deɛ no ebia na ɔno nsa aka dada. Wobɛtɛn sɛ sɛ wɔdeclare sɛ wɔagya mu. Na afei yɛmɛka ho deɛ no na yɛtwe deɛ afa so. Nti obiara bɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɔ ne deɛ ho ban. Odiyifoɔ, saa berɛ yi NPP 20 eh, 31st January 2026 ɛna wɔbɛkɔ akɔto aba no akɔyi nea ɔbɛda party no. Nea ɛrekɔ so yi, nea ɛbobɔ ba yi, after the flagbearership race no, wɔbɛtumi asan aka wɔn ho abom sɛ NPP amanyɔkuo abɛpere tumi no? Ebinom rekyerɛ sɛ asɛ NPP no nea ɛrekɔ so no, wɔnhyɛɛ da nsuaa hwee mfiri opposition no a wɔakɔ no nti, wɔnyɛɛ ready sɛ wɔbɛabɛgye tumi no. Ɔbaaba, party no, ɛyɛ wɔn sɛ wɔanya sika. So wate aseɛ? Ɛyɛ wɔn sɛ wɔanya sika. Sɛ obi tumi frɛ wo na ɔne wo di nkɔmmɔ a, na ebia wabɔ ɛfrɛ no sɛn, waka ɛdeyɛ bi de akyerɛ no. Ɔsɛ o, ɛndeɛ memfrɛ saa panyin mu wei na ɔmmɔ no amaneɛ. Ebia bɛyɛ 3 days or bɛyɛ one week. Later ebia na ɔde panyin no amaneɛ ama wo. Wobɛfrɛ panyin mu, ɔpanyin asɛm a ɛsi nie, ɔsɛ a yɛfrɛ me Prophet William Papa, sei sei sei. Woyɛ sɛ ɔka biribi a ɛfa party mu na odiyifoɔ ma memfrɛ wo. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛte NPP asɛm wɔ n'aso. Deɛ meka no ase. Bebree no mfrɛ sɛ wɔn ba de 8 years no, wɔanya de obenya. Wɔatumi asi ne hotel bi, wɔatumi asi ne guest house bi, wɔatumi asi ɛfrɛ sɛ ne store bi a a ɔde bi ama ha a sɛ bi nneɛma gu mu nti party ne tena opposition 16 years o, 20 years o, ɛmfa ne ho. That is the stand of NPP sisi a mene ɔka sɛ sɛ na party na bɛyɛ. Because sɛ mopɛ sɛ mo nya mo yɛ baako na sɛ daakye mo sa ba abɛn mu a, wɔnkeka nka nsɛm bi. Because deɛ ɔka no, NDC foɔ bɛ use against you ɛyɛ 2028. Sɛ wei mpo kaa sɛ yi o, wei nso mpo kaa sɛ yi o, wei nso pa ɛ ɛmɛ ka ɔde sɛ hɛn. Nti wobɛwie na adwuma no aba abɛyɛ den. Deɛ meka ɔde ase. Odiyifoɔ, saa bere by election akwatia ɛnɛ aba bɛpie mu sɛ Honourable Julius Debrah wɔne NDC party mu mpanimfoɔ no bi te sɛ Ofosu Ampofo mu ne adeɛ nyinaa abɔ ano akɔ akɔpie mu wɔ Akwatia. Wadi kan aka sɛ asɛ spiritually no NDC foɔ ɛreleadi aba no. Yɛbɛhwɛ no na memmisa sɛ Tamale deɛ nso da hɔ. Saa bere NDC nipa 14 ɛna akɔ akɔfa form sɛ ɔmpɛ sɛ yɛto ɔmo so aba. Edin ne baa out 14 na mesɛ ee ewuo yi baa yɛ nka enim sɛ ewuo deɛ nka ɛɛya na nipa mako mako 14 na akɔ akɔfa krataa sɛ ɔmo nyinaa bɛpere sɛ yɛnto ɔmo so aba na ɔmo bɛyɛ MP. Wogye ne sɛn? Maame, nka first one no. Nka Akwatia wie before yɛakɔ ɛyɛ ɛsere mu ɔdeɛ. Sɛ waba ma ɛyɛ ɛɛ waba ma ɛyɛ Nyankopɔn afa nso ma maka sɛ Nyankopɔn sɛ aba no a wɔkɔ akɔto no, NDC foɔ ekura 53%. Ɛmɛ no Nyankopɔn afa nso ma maka sɛ asɛm. Wɔn sɛ NPP nyɛ serious party. Na wɔn nyɛ serious party. Ada na NDC foɔ Akwatia no wɔn bie mu sɛ wɔayɛ NPP NDC ni bi akɔ na akɔfa krataa ɛna mɛboa a nipa baako akɔfɔ na ɛkɔfa yɛ ɛna baako win yɛ. Ada na Akwatia de no ɔma ɔma mbie antoɔ na sɛ nipa two o, nipa five o, na ebi aba na wɔn kyerɛ sɛ ekosia na yɛsi ɛma asemesi nkɔ. Sɛ bi ɔmo de ɔmo ani toto fam, de ɔmo aso toto fam tietie yɛ no, ɔmo hu sɛ nipa no ɔmo afa no, ɔno na ɔmo pɛ sɛ ɔmanfoɔ no pɛ sɛ obi yɛ. Yɛnyɛ politics a wode aso tie, wode aso kɔ yɛ de saa de ase ɛɛ wɔn sɛ meka kyerɛ sɛ NDC foɔ atwa sika kɛseɛ bi atoɔ ama aba mɛsa ka kyerɛ sɛ Nyankopɔn sa ka Nkwatia kyerɛ m sɛ NDC foɔ yɛn bie sɛ yɛmmie kwan toɔ sɛ ɔmo yɛ campaign ba ɔmo yɛ underground campaign ma ɔmo ba na ɔmo bɛdi nkɔmɔ a ɔso ɔbɛyi ɔbɛyɛ nya adwuma Kumase, ɔbɛyɛ nya adwuma Akra, ɔwɔ ne yɛpɛ sɛ ɔba bɛto aba nti gye sɛ sika yɛ bɛma ne sika na ɔde afɔ kaa ba. Bisa sɛ dɛn na NPP foɔ nso yɛ afa ho. Sɛ wɔn ɔma mmienu na sɛ ba bɛhu ne wɔadi nkɔmɔ, yɛbɛma wɔn sika fama ɔma no na wɔn mfa mmra de yɛbɛtɔ aba na wɔmɛtɔ aba mfa nkɔ ne sɛ ɛma obi ata 1,000 a really yɛase 2,000 nti wɔnya two vote wɔ wɔn nso bɛka ho a wɔnya three vote. NPP foɔ no adwene sɛ o ɛyɛ opposition o, wɔde ɛyɛ aba akonnwa na ɛyɛ ayɛ dea nti mo mmoa na ɛnsa nka. But 21st century wɔyɛ sɛ wɔn na sɛbi o yɛmɛ ka wɔde ase yɛnto aba nfa ma wo na akɔgye S Gracia na ɔno nkɔ so anta no ne ABCD mu nti obi de ɛfrɛ 1,000 Ghana ma no ɔbɛgye. Sɛnɛ vote buy vote. Ɛnfa obiara ho, obiara nim institutions a ɔwɔ Ghana, EOCO, obiara nim sɛ ɛwɔ hɔ. Gɔọmenti mi ma mɛboa ma kɔtɔ dan wɔ East Legon a na mɛ ne wɔn ɛte Akwatia mentumi amɛboa ma ne a wɔmfo plane da na wotumi fo plane kɔ Dubai ne South Africa, America ne ɛyɛ nti mɛboa no akɔfo plane nso anya ho deɛ a mɛdeɛ kakra ɛwɔ no fama me. Nti ɔka sɛ vote buying, obiara nim sɛ vote buying ɛwɔ. Nti NPP no sɛ ɔmo nyɛ baako a ɔmo etimi aka ho abom ɛrezi amount bi a ɔmo ayɛ sɛ ɔmo nso de yɛ deɛ NDC yɛ no, bɛ NDC fo aka ho abom ba wɔn nso nka ɔmo ho mbom yɛ. Nti sɛ ɛto aba no sɛ kɔba sɛ ne si deɛ Nyame ka no ɔwini a, NPP foɔ no ɔmo nyɛ serious. Ɛna two, ɛsere mu deɛ no, ɔmo nso ɔmo abie mu. Sɛ NPP nso anka ɔmo bɛka sɛ oh ɛɛ ɛɛ papa no wuo ɛɛya nti ɛbɛma ne yere akɔgyina. But NDC deɛ ɔmo nyɛ ne saa. Wɔka sɛ tɛm ɛɛ ɛɛ Mankesim yɛbɛtɔ aba ɛɛ 2000 ɛɛ MP ɔno ɛsɛ ɔ yɛbɔ ne tuo sɛ biribi sɛ ɛseɛ ɛma ɔmo kaa sɛ ne yere mmɛgyina. NDC foɔ no yɛ ne saa. Yɛbie mu oyere ne wini a no awini primaries na wakɔ general yi. Ɛnɛ ɛhɔ deɛ no ɔmo abie mu a ɔmo sɛ 14 a mmienu atwe wɔn afiri mu nti ɔmo nto nwie no baako na ebe wini owini a ɔno ana ɔmo to aba ɔno nso a saa nipa na ɛbɛ na ɛbɛ because MP MP foɔ yɛ dɛ awithdraw. Ɔmo nyɛ serious party nti ɔmo awithdraw. Odiifo, biribi aka akyire bi wa bɛka ho? Oh, deɛ ɔno a mɛka ma atiefoɔ nyinaa te ne sɛ on the second akɔto aba no, nneɛma bebree na ɛbɛkɔ so wɔ Akwatia no mu. Etututu na asɛfoɔ bɛkɔ hɔ nti ɛbɛsrɛ ɛwɔ pa ɛɛ ɛɛ IGP yɛfrɛ no sɛ Tete ne ho. Ɔno koraa aka no mmerɛ ketewa bi no akɔ pɛnsɛn ka mehu sɛ ɔne mpanyinfoɔ bi ne nkɔmmɔ sɛ maa ma no 2 years nti sɛ wopɛ 2 years a ka wopɛ sɛ ɔma wo extension 2 years a Akwatia ba no ɛkɔ akɔto no wo ne nkurɔfoɔ ntumi yɛ adwuma yie na deɛ sii wɔ ɛfrɛ no sɛ Akra. Ablekuma. Ablekuma wotan ma ɛpempem nkurɔfoɔ no asefoɔ no biribi sɛ nsi yɛn nso yɛba hɔ nom nti wo a wohwɛ bia no, Nyame adom a Saturday yɛba Akwatia, ɛba bɛda kɔsi time a yɛbɛto aba bɛbɔ mpaeɛ no asefoɔ nti obi wɔ support ɔfo so bɛtumi de aboa yɛn fine. Nyankopɔn ka obi wia ho. Amen. Abusua, yɛ ne Prophet William Jima ɛna ahwehwɛ nkɔmmɔ no ha na ɛbrɛ mu akwan ɛma yɛde nkɔmmɔtwetwe no nyinaa ɛsi. Yɛbɛsrɛ sɛ wobɛgya wo comment ɛwɔ comment section mu. Ɛyɛ so ma ɛyɛ akae sɛ wode bell no bɛka ho sɛnea ɛbɛyɛ na upload no sɛ the first person yɛ a wo sa ɛbɛdi kan. Ebi all the social media platforms so ɛyɛ so much.